Wobɛhwɛ sɛ ko ɛkyɛ sɛ meba ɔsɔ de kooko nko a na ɛyɛ adeɛ a papa no ate so a ɛyɛ ade hiadeɛ wɔ Ghana ha. Oh, There are so many things ɛwɔ Ghana ha yɛpɛ sɛ mo pass wɔ parliament, mo bobo ho. Etu kɔ tam kooko kɔgyina parliament kɔpagya ne hee ɛde biribi kɔbɔ ominim kɔyɛ ne hee a, masa yɛmfiri tui ne yɛfiri ta. Na sɛ mo asisi mo. Well, NPP is not serious to win power. Fa obuo ma ɔpanin, di akɔkora ni. W'ani nsɔ adeɛ mpo no, hunu wo limit. Wo ne wo ti pɛnfoɔ kɔ a na ɛyɛ mpo a, yɛdeɛ we are accord you. But the man is an elder man. The man is an elder man. Job chapter 32 verse 9 to 10. Ɛkan. Adɛn nti na mompɛ sɛ mode obuo bɛma mpanimfoɔ? Enti meba ɔsɔ de, yɛn mpanimfoɔ a mowuli Ghana. Is that the way we should go? Mpanimfoɔ mpo na mommu mo ho, modidi mo ho atɛm, mototo nyɛmpea. Na akɔto sɛ akwadaa bi abie ne na n'akosua kuma de ne nsa awuwɔ mu deɛ a, ɛno deɛ ɔba akɔ gyeli nana. Bɔɔso Mahama, kɔ so ara na yɛ wo nnwuma. Ae, Prophet Asia, me na meka, kɔ so ara na yɛ wo nnwuma. Mfiri tui, mfiri ta, pem kɔ w'anim. Ah, pem kɔ w'anim. Yɛn nyinaa yɛhunu nnwuma a woyɛ. Ebi obi onipa no ɔte Accra a ɛna ɛka ne bo so asɛm. Ɔte baabi na ɔka ne bo so asɛm. But owura baabi a woyɛ nnwuma no a, then that person will accord you. Me dɔfo ma mo akɔ aba mfa mmra Adepa TV so, me din no de Shordy. Na yɛn nyinaa yɛnim nsɛm a ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana ha ɛfa kooko a sɛbe ɛnɛ yi a me ne wo rekasa yi wɔn ate so. Na ɛnneɛ wokɔpue mu wɔ kookofoɔ akakye, wɔn a ɛdi mu tenten wɔ kookoo mu ɛne wɔn bo afu yie papapapapapa. Ɛma ɛyɛ dɔm kumaa, ɛyɛ NPP mpaninfoɔ no nso de wɔn ho agye mu. Na ɛnneɛ wokɔpue mu wɔ parliament abusua, ɛnneɛ nkorɔfoɔ retwe no kyann sɛ yee, na sɛ wɔn keka bɔ mu a, yɛ president wobaa yɛn nkyerɛ yɛn mpo nie. Na ɛnneɛ kookoo a woatete so ne nneɛma bi a woyɛ no kyerɛ sɛ ɛyɛ no, ɛno na kyerɛ sɛ saa sika no na waboa no na wode ama wo nua Ibrahim Mahama ɛna ɔde akɔtɔ jet abusua. Na ɛneɛ ayɛ pii nso oo. Wei ɛne nsɛm bi a ɛkeka ho na ɛnɛ yɛatena ase a yɛbɛtwe no srɛ ne abasa wɔ media no so. Na ɛnɛ me guest for today ɛyɛ Prophet anaasɛ Pastor Bernard wɔ fie ha a me ne no bɛdi nkɔmmɔ afa dwumadie wei ho. Ɛne deɛ mu sɛ ɛnɛ yɛ wo first time na wohwɛ Adepa TV na unsubscribe to yɛ channel no a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share na wode wo comment aka ho de ama yɛ. Ma mentwa me ho na memfa m'aboafoɔ nkratoɔ ne mfa nkɔmmɔ twetwe no nyinaa nhyehyɛ so nkɔ baabi a meba sie. Abusuafo, yɛma wakɔ a wɔba GQ Travel Hotel, Saarbrücken, Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai, and explore the world with us. Run and fly to Ghana. Yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany, aberɛ ɔhaw ne ateetee bio no, na wode akɔfa wo plane. Wodu Kotoka International Airport so, yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination. And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays so, ebia na moyɛ mo project mu nya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project wie so, yɛbɛtumi ama mo Divine Space, yɛbɛtumi ama mo GQ Luxury Hills Hotel ɛwɔ Ekuropɔn Ekuapem. Aha, we make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected. Yɛyɛ no ɔmɛka mi nti a wɔsi Ghana anaasɛ wiase ni baabi a yɛtɔn koko no yɛte boɔ no so ɔboa deɛ wɔn ni sɛ wɔde koko foɔ sika no akɔtɔ private jet ɛde ama ne nua Mahama, wɔde ma Ibrahim Mahama ɛna bɛka kyɛ Ghana ɔbɛtwa kondo ba kyerɛ sɛ yɛte boɔ no so, yɛnte so mfa so ɔda so no wɔde private jet ɛna ɔso wɔn adeɛ ɔboa ɔhwɛ ne yie dabi ɔtwa kondo bɔ kyerɛ yɛn ada no wɔde budget ba parliament no wɔsi ɛɛ yi levy abolish afiri hɔ, ɔbɔ afiri hɔ, ɔkɔ sɛ ne sika a yɛnyi bi nto so mo sɛ de hɛrɛ Ghana yɛnyi 10 cedis nka ho na abolish na ɛkɔnfa hene. Ɛti mɛsrɛ mo sɛ monka nkyɛ Mahama sɛ deɛ ɔyɛ yɛn no, deɛ ɔyɛ yɛn no wɔn aba. Merɛfo akɔ aba biom sɛdeɛ mekae sɛ afei san waba deɛ a ɛnyɛ too late koraa. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ akonwa bi atena ase na wapɛ nsuo bi asi wo nkyɛn na ɛhini wo a na wanum kakra ama wo mene mu ayɛ kama. Sɛdeɛ mekae no Prophet wɔ ha deɛ a ma mento nkyɛn na yɛmfa nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa nhyehyɛ so. Prophet Ɔdɔ akɔ aba. Megye wo so me dɔ. Bɔkɔɔ deɛ. Me ho ɔden sɛ Bible no. Brɛ Ɛneɛ na fa mabrɛ. bom ma me agya. Me me ntape nhyira no bi. Brɛ na Yɛn mabrɛ. tape tape, yɛn tape tape nhyira no bi. Aane, ɛyɛ sɛ nhyira no ebi soso yɛ so. Na nɛ prophet yɛnhwɛ. Ɛɛ wohwɛ kookoo, me deɛ mefi akuraa nti agya menim nea meka. Yɛhwɛ yɛn nkuraase sɛdeɛ yɛn maame nom brɛ wɔ kookoo ho na yɛfiri sɛ sɛdeɛ yɛ president John Dramani Mahama kae sɛ wɔba a wɔbɛtom de ama wɔn. Rather wɔbaeɛ a wɔabɛte so koraa hii. Na nea wohwɛ kookoofoɔ brɛ a ɛbrɛ na ɛnnɛ sɛdeɛ wɔtwa gya soɔ, ebi asu ara ma sɛdeɛ wɔn hwene mu nyinaa afi nsuo. Ɛɛ wohwɛ a yɛ president nneɛma bɛkɔ yie kakra, ɛyɛ. Wohwɛ kookoo a wate so no, ɛyɛ. Ɛɛ Shorty, w'ano hwam, ma menkyea Adepa TV ahwɛfoɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ. Me me deɛ mɛka sɛ ɔmo ngyae John Dramani Mahama na ɔmbu n'amamuo. Adɛn nti ne yɛngyae no papa? Ɛɛ Shorty. A ɔbaeɛ ɔkaa sɛ ɔbɛto mu no rather wabɛte so a Oh, yɛnyae no. Shorty, Adɛn ne yɛnyae no yɛ, yɛ, papa? yɛ starte from baabi ɛna yɛde aduru baabi. Wohu sɛ ɛyɛ political talk ɛna amanfoɔ bɛkeka. Okay. Wate aseɛ? But me me deɛ John Dramani Mahama, papa mete wo so ara na masɔre why? Ghana mpanimfoɔ no wo na woda mu fu a, wofiri hɔ a na aba Mahmood Bawumia, wofiri hɔ a na afei aba me ara me m'akoma Honourable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong. Sɔde deɛ nti a meka sɛ yɛde firi baabi ɛne yɛde aba baabi, mmerɛ a na NPP wɔ aban mu, ɛdeɛn na yɛnhunu wɔ Ghana ha? Me deɛ manhu bi o, wohuu dɛn? Oh, hwɛ de fra tɔ gallon oil yi ɛkɔ ya 12 million, 13 million, ɛyɛ wura 14 million. Ɛnɛ ɛyɛ sɛn? Anonom deɛ dɔkɔdɔkɔ a, yes, anonom deɛ dɔkɔdɔkɔ a na me metumi fa na matɔ bi anom no. Ɛnɛ ɔkɔ fa akɔhyɛ fridge mu a, sika a wobɛtua no, ba ɛnɛ ne nyinaa ayɛ calm. Yɛ papa John Dramani Mahama bɛdii president, ɔman no mu ayɛ calm. Enti there is no way aba akɔfa kookoo pɛ aba abɛgyina hɔ sɛ ɔbaeɛ ɔwɔ sɛ ɔbɛto ɔbɛto so na waba abɛte so. Ɛno nti wonte aseɛ. Ɛ a a mo mobɔ nkurɔfoɔ bi paa kookoo akuafoɔ wei ne wei wei ne wei wei ne wei a mobɔ paa. Me me deɛ sɔdi ɛnkɔsi aga. Sɛ wate aseɛ? Ɛnkɔsi aga. Enti me me deɛ they should forget about all those stuff sɛ mobɛ sabotage ɛɛ yɛ papa John Dramani Mahama. Wei ɛnkɔ hwee. Yɛ papa John Dramani Mahama owie n'amamu a the next president ɔbɛba NDC na ɛbɛsan afa. Enti they should forget about sabotaging and political talks ne nneɛma nneɛma a wɔyɛ no. Mo mo bɛdii so no yɛhunu deɛ ɛkɔɔ so ɔman no mu. Yɛka biaa so yɛka biaa mo se mo ntie. Yɛpe mo biaa mo se mo ntie. Enti sɛ mo ntie a ne yɛ yɛ yɛbɛfa yɛn ho adwene a wei ɔnyɛ den a deɛ ɔkaeɛ no John Dramani Mahama ɔbɛpagya adeɛ no mu de ama yɛn. So wate ase? Wɔbɛpagya mu nti they should forget about all those things. They should forget about saa nneɛma nneɛma no a wɔyɛ no ne saa nneɛma nneɛma a wɔka no. Wɔn wɔn forget. Mahama ɔbɛtena so bu n'ama mu ɛbɛkɔ awieɛ. Deɛ ɔbɛba bɛ succeed no no pre success succeed a sɛ successor no ɔno nso bɛ take the baton to another level. So they should forget about them. NDC is still on the race, still on the course, and they will still rule. Enti they should forget about saa wɔn nneɛma nneɛma ne nneɛma nneɛma na wɔn yɛ yɛ no. Sɔre wate aseɛ? Mate aseɛ. Enti me me deɛ wɔn ngyae John Dramani Mahama no mmu n'amamuo. Ɔse ɔngyae ɛyɛ yɛ President John Dramani Mahama no ɔmmu n'amamuo. Abusua, dwumadi a yɛdi wo nso wobɛtumi de w'adwenkyerɛ ama yɛn ɛwɔ comment section ɛhɔnom. Wosusu sɛ deɛ ɛrekɔ so no ɛyɛ? Anaasɛ dɛn? Ma me ntwa me ho na menye m'aboafoɔ nkratoɔ ne mfa nkɔmmɔ twetwe no nyinaa nsan nhyehyɛ so nkɔ baabi a meba sesie. Abusuafo, yɛma wakɔ aba GK Travel Hotel, Saarbrücken, Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai, and explore the world with us. Run and fly to Ghana. Yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany, abrɛ ɔhaw ne ateetee bio na wode akɔfa wo plane. Wodu Kotoka International Airport nso, yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination. And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso, ebia na moyɛ mo project mu nya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project wie nso, yɛbɛtumi ama mo Divine Space, yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Akuropɔn Akuapem. Aha, we make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected. Abusua kɔ aba biom sɛdeɛ mekaeɛ no aane nti nkɔmmɔtwetwe no ara na ɛgu so no na prof yɛnhwɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ time a ɛyɛ yɛ president ɛwɔ ɛyɛ of opposition no na ɔɔka sɛ sɛ yɛma no akwanya na sɛ yɛto aba ma no a ɔbɛ make sure sɛ ɔbɛto kookoo no mu ɛma akɔdu ɛyɛ 30 I think sɛ ɔse 36 koraa o sɛ sɛn na ɛbɛkɔ but rather sɛ Wa waka asɛm a, adɛn nti na yɛn mpaninfoɔ no binom pɛ position a, afei wɔn de yɛn adwene bɛdi agorɔ na afei wɔn nya wie a na akɔyɛ boakye bi din. Nea nti a meka saa ne sɛ, Wo ara na wo ba a egyina simpie so sɛ wo ba a sɛdeɛ NPP foɔ de ato sei no wo koraa deɛ wobɛ pagya mu ama mu ayɛ hwim. Afei wo baeɛ a wo koraa nso sɛ wobɛto biribiara mu a at least ɛnyɛ nea w'ankasa de w'ano aka sɛ ɛno na wobɛto mu no wodwen ho sɛn? Oh me me deɛ sɔdi sɛ wobɛn mpanimfoɔ no a wɔho wohu sɛ ɔkasa nyinaa ma yɛ din sɛ wobɛn bi na wote hɔ wohwɛ nneɛma a wɔka ne calculations a ɛkɔ so a, wobɛte wɔn ase from another angle. Ɛnyɛ ne sɛ ebi a mesi matum, mebaeɛ mate so. Hwɛ me deɛ mɛyɛe. Ɛnyɛ kasa bebree. Nkoduru sɛn? Seesei Yɛ papa yɛsan te John Dramani petrol mu o. Mahama ne ne one year mu na ɔwɔ yi. Ɔbɔ deɛ ɔbɔ ne ho mmɔden. Wate aseɛ? Yeah. Wawɔ one year mu a yɛ yɛwura 2 years mu anaa meboa. Enti 2 years mu a yɛwura no ɛnyɛ kasa bebree. Na wobɛtena so 8 years yɛhu deɛ moyɛɛ. Yɛhunu deɛ moyɛɛ mototo nneɛma mu bum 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 bum. Akora a wɔtoto Nneɛma nneɛma mu a basa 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 basa. wɔtoto. Meba wo nti sɛ maba koraa na mate adeɛ so a, yɛde biribi rekɔhyɛ baabi na yɛde biribi nso aba abɛhyɛ baabi. Na nea ɛyɛ nea wo a wode w'ano aka sɛ wobɛto no, Ɔbɛyɛ, ɛno John na ɛsɛ Dramani sɛ Mahama, wotim. ɔbɛyɛ. Wote so? Ɔbɛyɛ. Papa sɛ Sɔde. woyɛ NDC ni bi saa? Menyɛ NDC ni. Wohu sɛ enipa ɔyɛ Asɛ adeɛ a. wofoa yɛ President John Dramani Hwɛ Mahama. sɔde enipa no ɔyɛ adeɛ a mom yɛn nkamfo no. Oh, Wate aseɛ? Ɔbɛ ɔbɛgye baton wotumi sɛ ɔman no mu yɛ dinn. Wogye sika wodi sika a hwɛ deɛ yɛ yɛ ɛkɔ so. Kyɛma wontumi hwɛ deɛ ɛkɔ soɔ na Na akase. Akufo Addo baeɛ, ɔno nso bɛ baeɛ, Oh, ɔno sɛ nso efiri ɛman no mu yɛ dinn. efiri Nneɛma ɔbɛnten kɔeɛ. so Ɛduru baabi ɛna na aba ɔbɛnten wɔn so. wɔde gya hyehyeeɛ. Ɛnyɛ saa nso na wosusu sɛ Tie, the president nso saa egya hyehyeɛ no wɔn nte aseɛ. Ɛyɛ power, quest of power. Yɛwɔ mpanimfoɔ no bi a wɔn gyigyee power from ogya tumi nsam a wɔn yɛ nsuman nsam. Nti wɔn no ɛkwan a wɔn bɛtumi afa so demand for blood ɛyɛ true egya hyehyeɛ no wɔn te hɔ a wɔn nte aseɛ. Ebi nso deɛ yɛ accident. Sɛ wɔbɛhwɛ wɔbɛhwɛ a from last year ba ne nyinaa ba ne nyinaa no akwanhyia akwanhyia atowerɛnkyɛm atɔfowuo nkurɔfoɔ mpanimfoɔ no tumi bi a wɔn kɔ gyegyee ɛna ɛde yɛ saa. Okay. Enti papa John Dramani Mahama no munyaa no ɔnkɔ anim biara yɛ ɛnkɔ akyire biara yɛ and he will do well. He will do well. The only thing ɛbɛha yɛ papa John Dramani Mahama na mamu ayɛ adiifoɔ no a wɔn nenanam ne ho no. Adiifoɔ no. Wɔn Ɔmo a deɛ ɔmo ayɛ dɛn? oh sorry wo deɛ sɛ wɔ ɔman mu abɛte. Yehowa kan sɛ wɔn na wɔbɛha na mamu ɛwɔ kwan bi so. Enti meme deɛ we are still waiting and watching. Deɛ wɔn bɛ sideline na wɔn bɛyɛ. Enti meme deɛ they should stop talking deɛ wɔwɔ pɛ. Ɛnyɛ because of political selfish reasons ne selfish ambitions ti. Sorry, wobɛhwɛ sɛ ko ɛ sɛ meba sɔdi kooko nkoa na ɛyɛ adeɛ a papa na te so a ɛyɛ ade hiadeɛ wɔ Ghana ha. Oh, There are so many things ɛwɔ Ghana ha yɛpɛ sɛ mo pass wɔ parliament mo bobo ho. Etu kɔ tam kooko kɔ gyina parliament kɔ pagya ne hee ɛde biribi kɔ bɔ ominim kɔyɛ ne hee a masa yɛmfiri tui ne yɛfiri ta. Na sɛ mo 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 asisi mo aso. Hwɛ NPP is not serious to win power. NPP is not serious NPP is not serious to win, to win power. power. Why are you saying that? Hwɛ sɛ ɔde wo pɛ power a wei mu ne yɛde pɛ power anaa wei mu nneɛma bi a Ɔmo ayɛ dɛn? Deɛ na ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ. they are not serious to win power. Ɛna mi si deɛ na ɔmo ayɛ a wohu ne sɛ ɔmo nyɛ serious. Meme deɛ meme maka no dwam. Can't you see si ebi a serious in NPP sɛ. Oh, this sorry. time 2028 they are serious Sorry. for them to get the power. Sɔde enipa a moaba aban mu abɛfeli pɔtɔɔ. Ah, ɔmo Ah. afeli sɛn. 2024 elections wɔn nya asɛn. Na so NPP fo anto aba. Wɔn nya Ɛna mi asɛn. si NPP fo anto aba. So they were fed up. They were fed up with the NPP government. Yɛ papa John Dramani Mahama ɔbɛtena hwɛ nneɛma a ɔyɛ. Ee, ɛnyɛ adanko daadaa do yi. Ɔmo Why? ɛ Akufo Addo ba yɛ wɔ mpia na ɔyɛ bio. Oh, forget it, sorry. Wɔba yɛ wɔ gogo nneɛma mu na nkurɔfoɔ ni agye. Forget it. Afɛ duru ne 3 years ɛkɔ na ɔsɛ mu kyim. Forget it. Meyɛ papa John Dramani Mahama bɔɔso toa so na yɛ wɔ adwuma sisi w'aso. Ah. Sɛ wonim opposition. Woka sɛ wɔn toa so anaa wopa kyerɛ sɛ 4 years wɔn nsa ntoa so Sɔde anaasɛ dɛn? ɔbaayɛ no ɛsi kooko nko a na ɛyɛ the Ghana agenda. Ɛnyɛ Ɛyɛ kooko kooko nko a. Ɛnneɛma papa a ɔyɛ no deɛ mo mo no mo nka ho asɛm. Ɛnneɛma papa yɛ papa John Dramani Mahama ɛkwan a ɔconstruct wɔ Kumasi mpuntudwuma ɛkɔ so wɔ mmea mmea mmea. Yɛ papa John Dramani Mahama wonim sɛ ne yere abue hospital kakraka. Ɛwɛ. Wobisa m sɛ wɔn kɔ no go and find your fundamentals a wɔn apa ho ntoma ɛwɔ on the media, ɛwɔ news mu. Ɛkyɛ ade nti na mo nka ho asɛm, mo nka nneɛma papa a papa de ba aba mu ɔɔyɛ na baabi a wa baabi a wa wa short kɛkɛ no Dabi mo de ɛnyɛ gyina hɔ. baabi akɛkɛ o prof sɛ woka. baabi akɛkɛ a. Sɔdi, Ɛyɔ mese, fa ne sɛ meba, wote ha meba, prof. meba abɛto Waka adeɛ akyerɛ me so. sɛ Meba woba mate so a, wobɛte wo sɔdi haw ne bi sɛn? mu. Yes. No, no, let let us be sincere for once. At Yes. least let yɛnka yɛ no yɛnyɛ no yɛnyɛ nokwaredini. Okay. Prof wote ha yi, Yeah. woaka akyerɛ me sɛ Shadi, sɛ woto aba ma me Yeah. na me bɛdi president a, mɛtɔ car ma wo. Yes. Wo nso wobɛsi fie ama me. Yeah. Na wo baeɛ a, car no a wo nso wobɛtɔ ama me no, Yeah. wo a woantɔ ama me. Yeah. Me nso me fie a me nso me rent no, Yeah. woakɔka akyerɛ wɔn sɛ wɔn ntum. Wohu sɛ Na Shadi, wo bɛ boa me anaa wobɛyɛ me Shadi, dɛn? yɛde Wei ad- woa na wode w'ano kaeɛ o. yɛ- yɛ- Sometimes yɛ- yɛnka yɛ- nokware yɛde ma yɛn. adeɛ no firi baabi ɛna yɛde akɔ baabi. Sɔde wate aseɛ. Sɛ me na mekaa sɛ meba a mɛtu pay mu mɛyɛ osie mɛyɛ osie na menya nyɛeɛ a nya ntoboaseɛ. Nti na Bɛrima sɛ nsi yɛnom nsuom nsuo meba o. nkyɛn ɔpɛ. Bɛrima nsi nsuom ansa na waham. Waham, Wate aseɛ. Meyɛ papa John Dramani ma he will do well with Okay. his government. And NDC people they are really forcing. Oh, Maame nsɔre for the second time mom they are really forcing hwɛ sɔdi Papa. wo wote office a na woka si ɛyɛ akokorom Nansa waka mi bɛsɔre akɔ. kɔ mmeammea na kɔ tie deɛ amanfoɔ ka sɛ wote aseɛ wohu sɛ political talk deɛ wobɛtumi a influence obi ama no akasa for your own political ambitions but yɛnka nokorɛ John Dramani Mahama ɔyɛ adeɛ Oh, me me nka sɛ ɔnyɛ Forget adeɛ o. about koko Ɔbɛbɔ nsɛnsɛm foforɔ ne. deɛ a. Sorry, Ɔyɛ forget obiara. about koko nsɛnsɛm na ɔmo keka keka ne nkurɔfoɔ ɔmo fefa Na ɔmo sɛ sɛ petrol mo yɛato mɛgyina. yi wohu ne sɛn? Petrol Oh, sorry. yɛato yes. Meme deɛ saa sector no koraa deɛ a mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Adɛn nti? Petroleum sectors no. Wɔn a wɔn wɔ hɔ no wɔn nim sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ no. Woyɛ layman a wote akyire a ɛwɔ sɛ deɛ wohunu no o. Ɛwɔ sɛ deɛ wo picture the whole thing all together. But when sorry when you get closer to the elders anaasɛ of the party a wobɛhunu baabi a wɔn firi ba. Okay. Sɛ wote aseɛ, ɛnyɛ sɛ yɛnto mu na woato mu, yɛate so na wontee so. Mepa wɔn pɛ sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ adeɛ no yɛate so a yɛbɛte so, yɛto mu a yɛbɛto mu. Enti nipa a ɔno ba bɛka no koraa kyerɛ no wompɛ, deɛ ɔno ba akɔfa nneɛma abobɔ no aba abɛyɛ ee ba abɛyɛ dede. Sɔre wate aseɛ. Wate aseɛ. Yɛnka no korɛ papa no he is doing well. Ɛnyɛ me menyɛ politics o but the man is doing well. So deɛ ade na wanyinya w'anim yi. Yɛ papa John Dramani ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ adeɛ. John Dramani Mahama ɔyɛ nneɛma. Ɔmo nforget political talks no na ɔmo congratulate papa no no ɔyɛ adeɛ obi a. Papa Akufo Addo ba ɔyɛ sɛ Tie yɛ o. ɔyɛ supreme leader o. Oh. Tie ɔyɛ supreme leader obi a Waba into tenure, third time in office a Ghanafoɔ, edin bɛn ne koraa na yɛde maa no, wɔn wɔ Ghana name bi wɔn de maa no, ɛɛ Mahama sɛ prrr sɛ prrr, na afei sɛ prrr sɛ prrr na yɛ saa kɛkɛ. Yɛbɔ abɛn ahwɛ biribi a yɛhwɛ kwan. Sɛ ɔde wo ti yɛ no wate paa, wonkɔhwɛ deɛ ɛba. Menhwɛ. Wonkɔhwɛ sɛ. Na mekɔhwɛ na obi de biribi wɔ m'ani a, me mehwɛ. Ɛfi a aba ne yɛdie sɔde. Menni, me deɛ menni. Ɛfi a wokɔ wokɔ soro ba fam. NDC is ruling. Sɔde meka adeɛ bi kyerɛ wo. Sɛ NPP foɔ they should forget 2028 elections. Adɛn nti na wɔn forget? They should forget. They should for. Wɔn yi wɔn ani koraa mfiri so. Adɛn nti na wɔn. Wɔn mmra memfa no sɛ yɛwɔ 20 sɛn 26. Wɔn mmra 2045 anaasɛ 2042 mu o. Because the predecessor ɔba abɛ take be before John Dramani Mahama efiri tenure ɔntwe ma mu o. Ɔno nso bɛkɔ 8 years. Deɛ ɔno nso ba abɛ take from deɛ ɔyɛ bɛyɛ predecessor from John Dramani Mahama ɔno nso ntwe ma mo. Okay. Wate aseɛ? The man is doing well. The man is doing well because of kookoo ne nti no mo asabotage papa yi na kookoo na kookoo no bɛdi ada. Dabi. Kookoo no de bɛyɛ ayi bayerɛ ne ayi adi. Ɔmo nni nna ba ɔmo bɛtɔn de ahyɛ ɔmo mma. Yɛtɔn a sɛ yɛfiri baabi ne akɔ baabi sɔde yɛfiri bea bi ne akɔ bea bi. Prof me me nni problem o ba me. Sɔde me ba o kookoofoɔ no akuafoɔ no ɔmo te hɔ ɔmo yɛ hehehehe no mo kwan nyɛ yɛnkɔfa sika wɔ ne mfa ma bɛyɛ mo kwan ma mo. Ye. Ye. Yɛnkɔfa sika wɔ he deɛ mfa ma yɛ mo kookoo kwan no a mode nneɛma bɛfiri aba. Yɛnkɔfa sika wɔ he? Nti ɛyɛ sɛ kookoo no na ɛsɛ ɔmo te so. Wo a Oh, wo so yɛyɛ kwan no wie a, yɛbɛsɛ yɛbɛtum, yɛfiri baabi ne yɛakɔ baabi. Sɔdi. Prof. Wopɛ sɛ meyɛ politics o, menyɛ politics mpaakyɛw. Yɛfiri baabi ne yɛakɔ baabi. Mo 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 wohyɛ nwura tuo bi mu. Tractor a mode kɔ kwan so nyinaa nyɛ. Enti politician they are smart o. Okay. They are smart and tricky sir. Wanyɛ very careful they will use your mind to play their own selfish ambitions. Nti ɛno bi na yɛ president Sɔdi Dramani Mahama obi te ɔyɛ. kasapee ɛyɛ kookoo kuani. Ɛkwan mmerɛ a wɔde saa kookoo no bɛfiri hɔ aba ekuro mu no, na kyerɛ sɛ berɛ a wabrɛ. Papa yi so ɔyɛ wo kwan ama wo na watumi aba no ntɛm so. Bebree no ara te papa no ase, waba ntɛm so. Afei deɛ wo sɛ wonte ase, ade ade nti a wate nneɛma so. Na ɔtetee Petro so deɛ, ɛno nso deɛ monka. Petro ɔtee so deɛ monka. Mpuntudwuma ne nneɛma papa a ɔyɛ, commissions of high road, hwɛ Ɔfankɔɔ road yi, ɛde kɔ akɔpem Asama. Sɛ ɔnyɛ ɔno na ɔstartee, ɛyɛ Akufo Addo na ɛstartee. Wɔn starte how many years? Sɛ wɔn gu so. Meba NPP government starte saa kwan how many years? Na obi aba nansa yi aba abɛ complete ayɛ kwan no ɛyɛ ne speed work. Wei ka ho nti na yɛ obi starte biribi a ɔmpɛ sɛ Dabi ɔbɛtoa so sɔdi because tie yɛ ka a ɔse yɛ NPP foɔ na ɛhyɛ aseɛ. John Dramani Mahama se resetting the country. Na sɛ ɛno koraa ɔmo nwie yɛ. When we are reset ɛnɛ wafa so. Me nfaa so baa ɔmo nwie yɛ. It is so nwa by that time. If it is so nwa hwan na ɛde plan no baeɛ ɛbɛyɛ nwa. Wode plan no baa na wantumi an complete a. Ah na sɛ na ɔnni so ɔwɔ so anka ɔbɛ complete. Mo wɔ so na ɛte sɛn? Wɔn wɔ so na ɛte sɛn? Ɔsɛ ɔmo wɔ Ada ɔfankɔ ba ɔfankɔ Ɔmo wɔ so kwan sɛ na ɔmo yɛ wɔn wɔ so na ɛte sɛn? Wɔ adwuma bɛ na ɔmo yɛ? Ah ne sɛ every blessed day biara nkorɔfoɔ gu so ɔmo yɛ Dɛn blessed day? Ɛyɛ ahomfa so anaa? Me deɛ ɛhɔ Me nyɛ me me kɔ kwa. wɔ akyia me nam kwan no so kwantempɔn no so 247 o. Ɛna me se prof ɛnɛ yi NPP foɔ na ɛhyɛ Wofaa so nansa akyi wo sɛn sɔ di. Oh sɛ ɔmo yɛ adwuma ɔmo nwie yɛ. Enti kamfo yɛ papa John Dramani wayɛ adeɛ. Oh ɛhɔ deɛ wayɛ Bɔ ne adeɛ mɔ piaf ɛno wayɛ deɛ ɔyɛ adeɛ. yɛ. Na wo me ba o wakɔ akɔyɛ plan mebɛyɛ kwan wama mfuturo amem ɔfankɔfoɔ ara from ɔfankɔ barrier ɛde kɔ akɔpem sapɛma ewura mu ara kɔ akɔpem kuntunse abɛbɔ ne U-turn kɔhwɛ ɛyɛ mfuturo a na ɛmem amanfoɔ. Sometimes wode car kɔ a gye sɛ owuro glasses nyinaa so Sɛ AC. sɛ mfuturo no nyinaa to atwa. Oh forget about them masa. Ba sɛ sɛ mfuturo no to atwa. Sɔdi hwɛ forget about them forget about papa no ɔyɛ adeɛ Nti mo ma no more piafo ɔyɛ nti ne adeɛ. kora koraa ne sɛ yɛnyɛ dɛn. Ne kora koraa ne sɛ mo ma no mo mo nsɔ ne soro mo mmɔ mo mmɔ n'aba so. Na ɔmɛgya yɛ mo hɔ puu. Ɔnyaa wɔn hɔ. Onyaa wo mmɔhɔ. Onyaa wo mmɔhɔ. Nipa yɛ adeɛ a sɛ deɛ ɔsa ayɛ yie. Ɔsa ayɛ yie ampa. Ampa ɛyɛ President John Dramani Mahama a. Ah nipa yɛ mpuntudwuma sɛ mote baabi na political talks na ɛna ee na kooko boɔ we are there then ei sɔdi Baba. are we serious as a nation at all are we serious. Papa sɛ ɔno ara na ɔbɛkaa sɛ ɔbɛ. Yɛnya bɔɔdeɛ nni yɛnya ayi ɛ ɛ ɛ ɛ ntorowa mfa ntwi mako mfa nyɛ yɛn nneɛma. Mo bɛ dwene yɛ yɛ ho no kooko na dɛn na sei na ɛna sei na sei na sei so de forget about them. Nti no koraa koraa ne sɛ mo nfa mo asɛm. Adeɛ wɔ fie a adeɛ wɔ fie a oye adeɛ wɔ fie a wohu sɛ ɔman no yɛn mpɛ nokorɛ o Okay. yɛn mpɛ nokorɛ nipa no yɛ adeɛ ɔye hyehyɛ nneɛma ɔde nneɛma papa gu akwan mu implementations kɔ so wafa kaa so agudumburam kwan no so recently. Yeah. Ɔmo yɛ adwuma. Ɛnso. Ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ adwuma. Akyɛ o. Ɛno nso ɔmo nfa nkɔ parliament na ɔmo nkɔ ka ho asɛm. Ɛno nso akyɛ paa. Ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ ho adwuma. Na na mekɔ akɔti. Kɔhwɛ mpuntudwuma a ɛkɔ so. Kɔhwɛ nneɛma a ɛkɔ so. Ɛnyɛ ɛhɔ nko ara. Kɔ Kumasi na kɔhwɛ. Na sɛ ne nyinaa ɛnyɛ ɔno na ɔstartee. Kɔmisi, wanstate mpo na waba nansa yi na ɔɔyɛ a, womma ne mma ɔpeafo. Oh, ba ɔmo mmienu nyinaa na yɛbɛbɔ ɔmo. Na hwan hwan mmienu nyinaa na ɛbɛbɔ? Yes, yɛbɛbɔ ɛɛ yɛka ne sɛn? Yɛbɛbɔ hwan ama so? Yɛbɛbɔ Akufo Addo Sɔdi aba. forget about them they are not serious to come back to power forget about them. Nti ɛ Hwɛ ne kora sɔdi ne sɛ NPP sɛ foɔ obi deɛ. pɛ power obi pɛ nneɛma aba power is that the way we should go? Adɛ ɔmo nkɔ sɛn ɔmo Ah nkɔ ne sɛn. hwɛ mpanimfoɔ a sɛbi mo tiri ho afu dwene Ɔmo tumi ayɛ dɛn. gyina hɔ tumi ka kyerɛ obi sɛ baako kura ɔse dɛn wa wote TV so ne wano nso nso akoa na ne tiri ho sɛmsɛmsɛmsɛmsɛm. Ɛyi koka. Ɛne baako yi a ne ti ayɛ sɛ ayi Me boyfriend antorɔ kɔka. hwee antorɔ hwee Ɛne ɛne bɛrima bɛrima a yɛde bɛrima gyina hɔ a me mɛtumi ato ne ho ato ne ho ato ne ho hwɛ sɔdi Papa. ɛyɛ a na sɛ ɛɛ obi wɔ hɔ na adeɛ afidie kyi no na ɔresu a sometimes ɛwɔ sɛ wogyae ma ne su. Ɛn ɛhɔ dɛm na ɔyɛ adwen. Sometimes hwɛ wokɔto sɛ obi resu obi ka mu a sometimes gyae ma ne nka mu. Prof. Sometimes gyae ma ne nsu. Wate aseɛ? Ɛyɛ political party na mpanimfoɔ mo ate. Mpanimfoɔ mo tumi fold mo arms ɛma bɛrima yi a ne ti ayɛ te sɛ atadwe, Kwawu atadwe yi Me boyfriend na ɛtumi bɛgyina hɔ ka kyerɛ obi tu n'anum ɛtumi bie wa osita tutu yi Me boyfriend ɛdi kɔka. panin. So the Bible say fa obuo ma ɔpanin. Yeah. Na wo nkwa nna aware wɔ asase yi so. So. Because of political ambition wotumi bɛgyina hɔ keka yampea toto keka obo so asɛm na mpanimfoɔ a wɔwɔ party mo antumi antea nkurɔfoɔ wei nyinaa na awie akyire. Mosan adwane akɔto Honourable Kenneth Agyapong sɛ mokɔpa ne kyɛw. Wo a wobɛpene? Nti ma Ken nfa ɛɛ nfa. Ɛma ne nfa nkyɛ wɔn. Nti wo ne Ken yɛ adwene sɛ Ɛma ne sɛdeɛ nfa. ɔmo ɔmo de ɛɛ yɛka ne sɛn ɔmo ayi new ayi a ɔmo Hwɛ de aba sɔdi yi the nsɛm. base no wo susu sɛ Ken nkɔ. Me the base me me support the base 100% me Wo prophetess support the base. me me kɔ akɔ register me pɔ ɔmo office akɔ akɔ register Ɛno dedaada deɛ o. mede bɛma wo. Nti wo susu sɛ Ken The ɛnfiri ɛnfiri ɛɛ NPP amanyɔkuo Honourable ɔbrɛ a Ken wabrɛ nyinaa no. papa firim firi mu hwɛ sɔdi yɛfrɛ biribi sɛ you go where you are celebrated but not where you are tolerated. Na sɛ NPP foɔ ɔmo celebrate MP ɛɛ Ken ɔmo pɛ n'asɛm. Wɔn hwan na ɛpɛ n'asɛm hwan? Mmerɛ a me mede nkɔmhyɛ ba abɔnten about Honourable Ken a mpanimfoɔ bi de no akɔ India. Wonim deɛ panin baako bi frɛ ɔka kyerɛ me pɛn me werɛ fi sɛ nka mɛ mɛ mɛtwerɛ mɛ save ne number no ama wɔn ayɛ research ama me ne full name. Ɔka kyerɛ me sɛ Prophet Asia yɛn deɛ deɛ ɛbɛyɛ yɛayɛ wahu no aka koraa wahu no aka ba yɛn yɛbɛ mafia Honourable Ken ɛfiri hɔ. Sɛ wayɛ dɛn? I don't know. I don't know. Enti efiri hɔ na m'ani baa mo sɛ ah na obi a me meka me nkɔmhyɛ na watumi ahwɛ nkɔmhyɛ no a ɛdeɛ mpo na mo join one party ɛdeɛ mpo na ɛwɔ sɛ panin woyɛ ɔka kyerɛ me sɛ eh, prophet sɛ a wahu no aka koraa yɛbɛ mafia ɔno abɔkɛ ampɛ ne ampa de mafia the man Nti atɛmdidie ɛne ho kasantwi ɛne nneɛma tantan. Can you imagine? Na mo wie yɛ a waba abɛgyina abɔnten sɛ because of party no nti no yɛmmɛka yɛn ho mmom Mmom. yɛmmɛyɛ baako. Mo ne hwan na ɛbɛyɛ baako? Nti wo ne Koka Meba o, meba o, n'asɛm sɔdi. na ɔkae. Honourable Ken no ɔnni papa. Ɔwɔ papa. Honourable Ken no ɔnni mma. Ɔwɔ mma. Ɔnni yere. Look at a lovely wife. Look at a lovely wife. Motumi tena ase keka mo bo so nsɛm keka nneɛma bi wowie abɛgyina sɛ ɛyɛ political talk. Ɛyɛ ɛyɛ one part ɛyɛ one party a is that how we should go so ɔde mi nfa nsɛ ɔmaame a ɔma ɛ ɛ seven na baako tumi tena hɔ kasɛ ebi a ma ne susu mu na so ebi a mami wuni wuni twa asere wuni twa asere na nkɔlaa ne te wɔ hwɛ no mami mi ni wuni apampam na nkɔlaa ne te wɔ hwɛ no mo wie yɛ a mo asa baase yɛ abusua baako wo abɛtwe fa obuo mu ɔpanin di akɔkora ni w'ani nsɔ adeɛ mpo no hunu wo limit wo ne wo ti pɛnfoɔ kɔ a na ɛyɛ mpo a yɛdeɛ we are called you Yeah. but the man is an uh, elder man. The man is an elder man. Job chapter 32 verse 9 to 10 ɛkan adi nti na mo mpɛ sɛ mo de obuo bɛma mpanimfoɔ enti mi ba ɔsɔ di yɛn mpanimfoɔ a mo wuli Ghana, is that the way we should go? Mpanimfoɔ mpo na mo mmu mo ho, mo didi mo ho atɛm, mo toto nyɛmpia na akɔto sɛ akɔla bi abie ne na n'akosua kuma de ne nsa ewuo mu deɛ a ɛno deɛ ɔba akɔ gyeli nana. Ɛyɛ asɛm o. Look at ɔman a yɛkyekyere. It's like we are not serious as a nation at all. Eti from ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ no set standard, ɛset limit. Wodi matam a, you face it. Na sɛ no Then tie ɛbaayɛ ɛbaayɛ ɛnɛ wɛn yɛn ho hwee. Ɛwɛn. Okay, yɛn ho hwee. Prof, ansa ne yɛbɛsɔre so no bɔne to fa. O maame gya asɔre koraa me deɛ deɛ mɛka so ansɛ yɛ deɛ yɛ bɔɔso Mahama kɔ so ara na yɛ wo nnwuma an prophet si ame na mɛka kɔ so ara na yɛ wo nnwuma mfii tui mfii ta pem kɔ w'anim ah pem kɔ w'anim yɛn nyinaa yɛhunu nnwuma a woyɛ ebi obi onipa no ɔte Akra a ɛna ɛka ne bo so asɛm ɔte baabi na ɔka ne bo so asɛm bɛ owura baabi a woyɛ nnwuma no a then that person will accord you sɔdi toa so. Pacho, fa wo number to dwa. Me number ɛyɛ 053 255 3511, 053 255 35 1. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, woyɛ NDC ni a gyina yie, gyina yie. Moyɛ mpanimfoɔ, monyina yie. Mabu mo bɛ sɔde ma no atɔ. Abusua anɛ n'ano atɔ deɛ a wo nso comment section hɔ nyinaa ɛyɛ wo dea. Ane yɛsrɛ wo, aha yɛkyerɛ yɛ adwen nea wo nso w'adwen kyerɛ wo no, wo nso wobɛtumi de ama yɛn ɛwɔ comment section hɔ. Ɛnyɛ atɛmdidie. Madi kan aka kyerɛ wo sɛ nyɛ ntoos na yɛtɔn wɔ ha, nti sɛ wonim na wonim na wonim na ankɔ yie a ɛhɛn abusua ɛneɛ sorry. Nti fa wo comment bra. Ae, wo nso wokyerɛ sɛ wosusu sɛ ɛɛ yɛ President John Dramani Mahama kookoo no a wato mu no, ɛɛ wate so no, ɛyɛ anaasɛ ɛyɛ deɛn? Wosusu sɛ ɛyɛ anaa ɛnyɛ? Ɛbɛboa anaa ɛmmoa abusua? Ɔyɛ ade nso a fa to hɔ, ɔnyɛ ade nso a to me deɛ mɛka sɛ ɔgu so deɛ, aane, aka kakra, ɔrebɔ ne ho mmɔden. Nyankopɔn nhyira wo a wohwɛ me na wɔnyɛ w'akoma so adeɛ mfa mma wo. Sɛ wo nsubscribe yɛ a, bɔ mmɔden ara sɛ wohwɛ wo phone no so a, subscribe no ayɛ black. na ɛsɛ womfa wo nsa nsii so, mesrɛ wo a mia so ma me na afei like ma me na hyɛ fa ma wo nua bi na ɔno nso nhu dwumadi a Adepa TV yɛaba a yɛyɛ wɔ ɔman Ghana ha sei. Joshua na gyina afidie no akyi na wɔkyinkyim ma wo hwɛ me. Aane Miss Cover Girl wowɔ he? Pakyɛw yɛ na bra na mafɛ wo. Edin no de Shorty. Ɛbere pɛm yɛbɛsan ahyia biom. Ɛɛ Akosua mekyia wo. Mekyia obi biara. Yɛakɔ amo. Abusuafo, yɛma mo akwaaba ba GK Travel Hotel, Saarbrücken, Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai, and explore the world with us. Run and fly to Ghana. Yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany abrɛ ɔhaw ne ateetee bio no na wode akɔfa wo plane. Wodu Kotoka International Airport nso, yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination. And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso, ebia na moyɛ mo project mu nya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project wie nso, yɛbɛtumi ama mo Divine Space, yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Akuropɔn Akuapem. Aha, we make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.